Asante for nyame nya bido. Woni yenhwa moda. Woni yenhwa moda. Onyame nya bida. De ebonfo ahefofo akafe na wotumfo ho bia no ye twetwa no nyina mu ase. Ye twetwa no nyina mu ase. Ebebe mu. De ebonfo ahefofo atwenafe na wotumfo ho bia no. Ye born back to sender. Ye born back to sender. Ebebe mu. Ename na wotumfo so na ebonfo ahefofo nsa ko ma no. Omunya ene otumfo na efidi omo da bia mo nsa ko ma no to aduane difi se omo de no ma ba be kumase ya beton ne sa no mo nsa ko ma no ahefofo no de no ma so mo hema no mo yere no omo busuafo so mo fa no ma mera meton ba yere no so mo se tachi ma de ba yere ebroma mu de ba yere ne sa no ma no mo tonton nti omo de be kumase ya na omo timi nya sky ba omo de bia to aduane adi ti asante ni bia no metunumi ateme so. Asante for nyame nya ye bidawo. Woni yenhwa moda. Woni yenhwa moda. Woni yenhwa moda. De ebonfo ahefofo atwenafe na wotumfo so bia atwenafe na wotumfo ho bia no. Ye born back to sender. Ye born back to sender. Ebebe mu. Ebonfo ahefofo. Asante fo nti na ebonfo manya ba bia atena. De ebonfo ahefofo fa so be na wo mo so. Tumi be na wo. Otumfo betima akase monna be 1 week munni anu ama betimi di akasa. Twini Jonas abo bi de se wo twini Jonas. Wo die na otumfo atem. He, wo die na otumfo atem. Wo de doma hene betoto ne na otumfo die. Otumfo atem. He. Twini Jonas. Wanya kwen wa mekumase ya no mo na wa mekumase ya metwetwa sini ya medide the legend Ejako achi and di sinifo achi ma kwanya ma mo akopie kwase de tan wonta do mo ne broma mu ho tanta ho fui mo ho kankan no wan tra se ka beti metu kwa kwa aburo kira emu mi ho video bu obi sinyan do ma hene ko China ba ko sinyan do ma hene ko China na ba ko so ti wo san wone no otumfo koye de wo China mem. He! Ye no otumfo ne timiye na advice to o ye na fasha o timidi ko UK e ko USA. He na mo do ma hene kwase bi sa no no wo yi wo US for visa wo US passport wo UK passport wo UK visa do ma hene no o kasa na num nyina tutu be se nwan na moti bono na mo wujimi munyu bu ma na ntia ho me ba be tia ho ma mo krom gulu me ba be tia ho asiafo bi bonofo mo so ni fa so ntwam wa bi mo mai fofo ne fa so be ne wo mo so tachi ma hene ye na wotumfo na de ne si so ene san ko ni ba bi na wotumfo de twa asase ma no tachi ma wo de ne si ade so tumi be na mo na se mu wujimi na se bodyguard obo otumfo ho ba ma ye video se ye na ebe si na kwa yi amomo be ha no mu ade ana ne sa mo ahefofo amu obo no mem mo ani nsu ade ana ne sa ehye na ebe amomo busum mo bo pa se mo yalofo kwase yafo bi mo bodyguard fo meji eja kwa ni no toto mo bo ye ba ase oba de ntutu amaka wate adwembo ne mo dwafe ne otumfo bia no be bo na ebe pa mo amoso mu obi ma